you na bosumo no attention kwasi broni at the research on there what as no the ban or the dam as it was one say mamokania well who bosom well who be koko and well who be you and why dama muria ya and Bishop Femha. Yes. Now, what chance when you na so as we are so oh, baby, oh, baby, Mo de be yo na bosumo no attention kwasi broni at the research or year what na asase no de ban or be dam esimu esubontenes say mamokania well who bosom well who be koko and well who be you and why dama muria ya and Bishop Femha. Yes. Now, what chance when you na so as we are so oh, baby, oh, baby. Well, yen, ye beto abode a meto yen. Nipa ban na bribia ya ewo. It is left to nipa say, oh ya research, o sua de, o study ade. Na boaw. Ye beto aware, ye beto abawo, ye beto aduane, study no. O beto, study aware, na when study hunu aware bre, na uma wo so say we wenem na wenem fefefe now tisi awadem na ukoshia no sefo obi ho no we share penny so we share penny na wo she kuli high no put one share correct you wa share sa na we share penny na we ntu che no e cha no she sa enye say e correct we mpo e she sa na that good afternoon now who dare you by mistake who born you. A lot of people come to my comment section and they normally say, go and look for something to do, go and look for a job to do, and stop projecting Papa Stephen Adum-Twedia, stop making noise on him. He is not from God, he is Antichrist, he is this, he is that. Let me tell you something. If Peter and John and Mark and Paul have gotten some of us to defend them, they wouldn't have ended their mission, they wouldn't have died. What happened to Paul on the road to Damascus? They killed him. The mission which he was carrying to that country or to that continent was ended alongside the way. Papa Stephen Adum-Twedia, he is not ready to die. He wants to accomplish the good work that he's doing. And I've told you, it is not easy to find a good person. So when God help you to notice or to come across a good person, please make sure you handle him with care, because it is not easy to come across such people. Sankanya breya and ko ope esi ope bremus esia kameya sure say kuafo nyina beka kotubo soma ba wonfu because one tiase say one do ba nyina change color. And let me tell you something. God has really blessed Africa with great people, but we were not able to acknowledge them. We were not able to see. Somebody like Kwame Nkrumah was like a messiah to Africa as a whole. What happened to him? They colonized with this, Europeans, and they kick him off. Gaddafi, they kick him off. Anybody that rise up in Africa that is projecting and making, good things, we try to put him down. What is wrong with us? For how long can we sit down and watch that our prophet are being crucified? Since from day one. In our generation today, we have a man among us, a man from us, that God has chosen him to lead us, to bring the good teachings, to enlighten us from fear. Yet, these so-called men of God, who in the name of their stomach, not for the sake of, the gospel, they will still want to throw dust into the eyes of the people. And you are telling me I should stop projecting Papa Stephen Adum-Twedia, I should stop broadcasting for him, I should stop making noise on him. I will never stop.
biribi betuma ya dan enti so wanyi wafu ano na ejato wafu mso a efa beye ho Debut. wona wanya smart Yeah. te me pese ye di kanti asese ebri bi no ana abosom ene abeyisem ne sumsumsem no emre ye ninka so mesi atwam Twem. enti na ande Kristo papa no ne ndwuma pa a wɔreyɛ no ɛwɔ sɛ yɛyɛ ho dede ɛwɔ sɛ yɛbɔ ho dede ɛwɔ sɛ yɛma amansan ehunu mo nsɔre a mobaa nia mo si biribi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ka Nyankopɔn ho abra twerɛsɛm no a wɔwo kenkan no so sɛ deɛ ɛwɔ hɔ paa no ɛnka ɛne hwan ɛne Otwadi Ampɔn ɔbɔ soro na ɔbɔ asase ɔno no wɔ hɔ ɔso wɔ Nyankopɔn no nkumni wo so sɛ daabi wobɛwale ɔbaa foforɔ aka wo yere hɔ na ɛnɛ akɔba ne sɛ yɛbɔ yɛ maame no mabɛnfoɔ asedan ke Nyankopɔn papa Stephen Adom-Twedi abide na no kasa nkakra ɛma ɛnɛ enuanom a ɔmobɔ mo maame mabɛnfoɔ ne nia Gambaga hene asan akɔyi ɔmo maame efiri saa bia wɔ because na ɛyɛ kasa bi na yaka to ɔmo asom a ɔmo de ɔmo adwene ama saa kasa no nti edi ɔmo nya ne yɛkum yɛ maame no mu ne yɛboro yɛ maame no mu papa Stephen Adom-Twedi adahoroma akɔyɛ sɛ yɛde unua ana wo ba ana wankasa yɛde wakɔhyɛ prison abra prison na wo kɔhyɛ no kura no wonnim de nti a wade yɛde wakɔhyɛ hɔ ebia amrobes bi na ɔmkɔ yɛ robbing work bi ɛna mu twem ɛna wo so wotin mu diri kantu so wo dwane apɛ baabi afa ɛna kukurum yɛ kɔso awo ɛna yɛde wakɔhyɛ prison ɛna papa Stephen Adom-Twedi abae wabe bail we free prison hɔ yɛ maame ne mu anye de ɔmakɔpu prison wɔ Gambaga ɛnu nti aduane ɔmo di kura yɛ den sɛ ɔmo yare yɛ ɔmo hospital kura yɛ den papa Stephen Adom-Twedi adahoroma watɔ kaa mo ɔmo papa Stephen Adom-Twedi adahoroma ɛnɛ yɛ maame no mu ɛyi saa adwendwen na ɔmo dwendwen nia ɛnɛ saa adwendwen nia efiri ɔmo so na nkedeɛ na ɛfɛ sɛ yɛde wakɔto prison a wunni mo hwee na obi bae wotumi abɛ pardon na ɛnɛ yɛyi wɔ free prison hɔ Christian council asɔfofoɔ no mo sɛ dabi yɛnsan fo mo kɔhyɛ prison hɔ ɛno nti yɛnya asɔle kakraka ɛwɔ wiase a adidi paa kometumi aka sɛ ɔmetumi bie adwuma ama mmebunu no bia yɛ no dabi yɛde akɔsi prison dan sɛ mmebunu no kɔbɔ korɔ no yɛnkɔkyerɛ mu gugum ɔdɔfoɔ hwɛ mɛsere ɔman abibi man moma yɛadwene na Nyankopɔn de ma yɛ no menkas nokora sɛ menkyerɛ Nyankopɔn mfiri soro mɛtɔ maa na ma yɛbie mu enti na wama wo nyansa na wama wo ahoɔden enim nimdeɛ a wo ɔwɔsɛ wo de kyekyere wo man ɔwɔsɛ wo de yɛ obi biara atwa hyia wɔ ho nti sɛ yɛtena hɔ ne yɛyɛ adwene sɛ Nyankopɔn na ɛbɛtɔ maa na ɛfiri soro ama yɛn a it will never work ɛnyɛ deɛ ɛbɛyɛ dwuma ayɛ mo ma yɛkasa brɛ dodo nyansa kakra Nyankopɔn de ama yɛnyɛ deɛ yɛsi ɛma no nyɛ dwuma ɛna sɛ bi adekyee bia nsɛm hunu ɛna ɛkɔ so ɛwɔ social ɛna ne media so na me pɛ sɛ meka saa kasa wei wonim sɛ matena sia hwadeɛ bi anytime biara mɛto me bo ase ɛne adɔfo no ne atiefoɔ bɛkasa kasa no mea metumu sɛ yɛyɛ kasa a ɛwɔ sɛ tumi kɔ akyire na mmɛbunu no mutumi nya bite na Ghana mpanyinfoɔ no nya bite no saa video no wɔbɛhwɛ kora ɔnlike ɔnhyɛ da na mmom no wode kɔfa sɔfo bi ne sɔfo bi kɔ na weeka we na weeka we wode saa video no bɛtrɛ ne saa nti akɔ ama ɛnɛ no to create a good content kura to the platform no wunya adɔfo no kura no maba no mabɛhwɛ na mo hwɛ kura unlike sɛdeɛ make nya obi hwɛ me saa obi twem akɔ unlike video no wa share na emom kɔfa sɛ ebi a reverend obofo di papa Stephen Adom-Twedi atem na de mo wasa saa video no den nam social media so te sɛ ipɔnkɔ wate free hwɛ mesrɛ ɔman Ghana moma yɛni ɛnda hɔ hwɛ adansi a twitwiri die wiabere mi bɛhyɛ yi go and see the number of views but kɔfa video bi a ebi asɔfo bi di wo yatem anaasɛ accident bi asi anaasɛ wei nsɛm hunu ne deɛ yes you will see that video, people are liking and people are sharing and they are commenting and making unnecessary comment bi a sɛbi ayɛ na mehuru bi a ne ma delete because you ask yourself no video na wo behwe no e die futu na wo frɛ mu na die futu na wo so wo de to comment ho a obi so be ready na won so nya sakra bi frɛ mu mesrɛ mo adofo no mesrɛ mo Ghana
Yeni baby ako. Yeni baby ako. And now you are brandy ya on so blog war. Germany ye de nipa nkyere bo. Ochina na menu ho biom. E de ne ye e de kyeremafo no. A nti enne social ne media isu. Nti saa de ni saa nsem hunu ni nyoma e koso yi. Ochina bi mo from e de pa ne ye de gya omo. What are we leaving behind for the next generation to come and enjoy? Ye de na ne Ghana ni so de na wotu bata koto bi mai so. Omo giche omo mani yi ya. Anke betumi tu bata kotena wa. Da bi anka asase Ghana befa ne ntama pa efra sadia wiasmofo nyina akọ baabi for greener pastures anka wiasmofo nyina beba Ghana me fe ba jofo ka ba ata ma semonwa iya ni sane afa wawo yen ye beto abode ameto yen nipa bae no na biribia ya dai ewo ho it is left to nipa say oya research osua de o study ade na boawo ye beto aware ye beto abawo ye beto aduane study no o beto study aware na when study ehunu aware bre na ma wo mu so say wo hwa wanem na wanem fefefe na to see aware na ko share no so fe obi ho so what are we doing for ourselves? His Excellency John Dramani Mahama matise wo so ba besi another city. Me dear, say me be mampeni at this present stage here, mebunu peduma ye, mebunu hwehwe bibi do mo nsa ye no. I will not think of building another city because say factories ba omanum na me ye dwuma na bosumi na mitumi gi be 10,000 Ghana cedis sa project na wo ka no, sa buildings na wo ka no. And we can do it. I'm telling you. You betimi obia plan to this is the style of buildings you pen what this particular areas no nti me ye dwuma wo so ye dwuma yenhwe Ghana to be precise particularly baby biela e develop Ghana bia you bia wo ye dwuma baby biela e develop Ghana bia you bia onya akonya kwotena abrotire okọ ye dwuma bia sika bi ba ne nsem ana onya government project work bia o ye no wasi dan papa bia si wo yen nuanu mo muntu kwan ya se bisika musika totofia ne ade edan papa be no motumi asi enti development no start by you giving value to the human resources, the human capacity now all no man mu no dinkan mo value dinkan value wo mo enti obi a be politicians anu opekwan bi be wi o man no because what now 4 years no twem pepa ahiego omo mo ba yo mo twem nansen o ma wia omo ko Messi yedin kekekeke yen chini pa ba kumponi ade aye nhwasode amachirimafo no ye beye saa na ye jemego santam 4 years be so ya sanko yi obi foforo ono so ba pasa santam ni enso jawo Ghana ya ye ho nti de bia ne wetimi akasa saa ye mfa nyansa bia mfiri kasa na ye kanu mana de bia ne wetimi abetene kasa video so ne ye de wo sori na pa kim wo Ghana abonten so social media, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, nkakama ya TV station kitingiti ya be mekanisa. Obia politics. Obia se munukwa na ye TikTok de bobo, TikTok de nye jamai sem kwasia sem. A few people we no to create good content and those few people no create good content no. How many views no munya? Nkwasia sem kwa na trend. Ejimi sem kwa na trend. So wo kan sema ehia ensema etwasum etirima fo no betimi enya bi etie no motumi efam wafutuo no never, it will never trend fankwasi asem fa to sisi e be trend akoye wo ifa se Guinea se countries ya ye say oye minister ya okodi emisiafo ne wo fasefo ne wo be fa internet so hia egususa obi onye bia no wo hye kasa mi Kenya ye futu enyansa wo nya nipa ba kumpo no wa hye na na mbisa mo se na chese ye ni ankese nipa na ye waters fasa asibi so na se nkwasi asem ye so sebi ejimisem ye so hwe papa Stephen na mitwe dia modern ba wo bo wo man Ghana mu asori be na ba o papa sofo no afia so na wo di birthday na wotimi atoka mienu Pentecost church member ben yeshada afre na bona baso yatoka amanada ebinsi da na papa we ye no metesa mu hwe no mu nsua no na sebi atem di die ni semu hunu mo from aba mo se mo ya sofo
wo be di papa tem se bi oye se me ntumi campo na enne mebunu no wankasa wa ye aso tiru bi na ye de mu video abeto abonten na ye campo na nka woma create awareness create attention ma said de wo ye no still e da ho adam mebunu na dwenem de wo di papa tem no e da ho adam mebunu na dwenem because abrante no odisa video no beto abonten a obi abefa ya no blog we ndi watem wo mu but no omo wa ya we say umini bi nyoma wo ye no still e da ho adam mebunu na dwenem nti kenye opportunity ma na nke wo no wo ba no na nke wa be reverse na ka say o misrem adofo mo fanche me na misua na minim ade na meye na me am ko ye ko hyi mo na feli a chimi mpontina mantimi akochi ano no nti mo fanche me nka no no ka so atwa na wo sori ba ya be na o kasa fidie so say papa se na ntwedi ana wo tipani papa se na ntwedi a onim no ho me mboni din say na sa na akoba no me mmodi so na ye to ne ye say kutie bia so ni mura onim no ho nipa na me ka onim no wo na akoso ma papa se ba ntwedi a ya nwa ne say na amen adofo no ye me say ya nwa ne say e na amen Ghana mi nyini biasa but mi swara mi guswa na mi nyini no senya na ebu ne eni die ha won hwan na won wakofro trotro peni ba wo te ho no we hia peni so we hia peni na wo hye kuli hai no pon wan hye correct we o wa hye ne sa na wo hia peni na we ntu che no e cha ne hye wo sa enye se e correct we mpo e hye wo sa. Now, that good afternoon. Now, who dare you by mistake? Who born you? Young man is saying, I'm me and them from a better as a video. So, say, be named Atem. Did you know what a dear resort now when you're free? A dear resort and a when you're free. Papa 7 and them trade dear. I didn't remember for some money, whichever I send me born and I mean, country, and I can't say, a dinner chair and I tree, Miss Ramo. Ah, she more than Papa Paybo. Ni nyane se so saa be 10 e wo Ghana ana ye nyane se so saa even po 2 e wo Ghana ene nka afibia o chesika afibia o ya doya hwe Pentecost ba 19 kodo ho ya wo mutum hwe Methodist Roman mu nyesika mu ko bi credit union Methodist mu ko bi credit union Pentecost the same thing na mu kan wasa that praise be the same thing ena mu tumi fam wa mo sore ma no Muntumi fam wo sore ma no abai yanwa ne se na amen ewiase wo bi misum wo bi a obi ankotan wo bi ewiase wo bi misum wo bi a obia eni nko hahai na mo kon na mo chema mo ho na mo fura dohwe na ma betro na praise hallelujah eso so na wo nua komukum no wo nua yare na komukum no in a praise him hallelujah na de omo kasenta soto sita papa ne esuru tuo ni a wo papa kura wo ba chas fasa si wi so wo ji bibie firi ni sema wo ntwe ne so etu ansa na wo de ade kora na ma na nyankopɔ boss ro ba de ni a no wo ji ade firi ni sema che wo twi wo koje ono ni sem tuo idi ku wo tamfo ansa na nyankopɔ atimi aye wo akoma so ade ama wei e mpaibo na papa sebra no twedi aba edi na no kasa e kan nsem ehuyia nsem efata nsem a wa wote emma moto yemu no Ghana ni se da bi onpe no ebusaneko na so watena bi body ka woseku said Joseph eka bi bro wo prison ewie ko bebli be na yo pabu ewie ya kacha nipa ni se eninti so nya kwanya ni gbena ekwa ahimfie ho a ya on kind abade safo na no se ni fa so kromfo no eka bi tira Kristo abekuto Kristo sa wo kwa wa him mai mu a ya kai me pesa me na me ya de otoso mi ansa na me ka be tira papa so do yene ho no baba no nya himfie ho wura on time be kora no mate bossa wo ya kwan ne so we tira so wo ba wo hwe kwan no na wo hui ni enna medas min dabusin ya men kamo Yehowa afata e ni die kwan so e wo ya hesiba amle mesra makpafai nanka tena sema me nikula otasi wa mi na nsha de wo screen so di waja ne wo nanni na won kwa aware asase anyame asese ehira to ama oni wo ya ona
ajiba bia enti mesra miso me how me dagin nyina ne mesra aja me amesishi ni wo me ne ka no kokra be aja sha medam me amesishi ni wo me mo ne ka no kokra be aya sibi mfiri nyame sha medam amen aja papa bi misuni mama ne nyina ne esa na osoro hene anu anyanyim ne enti ana wo ha mesra anka ho adomo mabo na odifo bia ne enti anyame soman me soma wa soma me nyina ne sai me ma me wiase mofo anyintum se nyame anim na na chi nyame bia ni amele Islam as it for there is no other God but Allah. Christo was osoro ni asase so to me nyina osoro di amano ada me patch so wokọ wa hindi mo mesra me gbabo fai aya kai kafe kai mommy amen na se Ghana ya baba ya mama ya papa dum nyina beye ni ya powo ya ja won sha kwan no benyini wo Ghana ha kwan no benyini amen na se asuru be hu me maba ne ka je ngwan ba na me mobo na se wanam wo so ni eton ono asase mre ya woni owo ne kemla ne Ghana sase so Ghana sikon ne no me Stephen Adom Chedua ka member wiase nyina go say Yesu ono ni Kristo no kula mani bi fe ale aka Yesu leji Kristo anka etu tonia wo papa kura wo ba chas fasa si wi so wo ji bibie firi ni sema wo ntwe so etu ansa na wo de ade kora na ma na nyankopɔ boss ro ba de nia no wo ji ade firi ni sema che wo twi wo kɔgye ono ni sem tuo idi kun wo tamfo ansa na nyankopɔ atimi aye wo akoma so ade ama wei eye mpaebɔ na papa se na ntwe dia ba de na no kasa e kan nsem ehuyia nsem efata nsem a wa wote ema boto yemu no Ghana ni se da bi onpe no opese okọ bebi a nkwasi asem ni se hunu na ekoso orofo me de me kasa besi a me like battles na she medie no na wrecha hofro bye bye.